nsɛm yi hano ayɛdene eguso yɛ ka sɛ wɔn ebeja yɛ na yɛsɛ galamsey no so wɔn apagya mu so wɔ wasa dɔmi abra cemetery hɔ ama sɛbi o efunu kura ntime na wɔn nya asomdwe bi kura mfa na wɔn adaka mene mu ɛho nsɛm kaseɛ no ɛtoa so Sawukopi mu ewo wasa dɔmi abra emusieya ese woni enso ka kire ne nyina ne se omanfo bi ni ate ede esi emusie mu a wonom emma ensamanfo ya somdwe kura ne nyina ne se fomagudi tu emfa kwampaso isu bi na wonom etu wo dendenden a enya asem kuma na mwe so mane kibi wo mufo a wonom ewo mensini emu a abankaje penin Raymond Nana eba ene di wonom enim na afi police commander National Intelligence Bureau empenyumfo assembly members nananom nyina nso ede wonano ato asemi mu ebi se ne beya ne mabone ekoso no ano betumi abrase nananom se bibisi a me wasani de minim se nananom betu anamon ba ne ntem so mesrem se yentu anamon ntem so na ma yentimi cover man se yetimi amane no entema na yenso me wasani de ne ehun se wasemu no amane ne tinatuma yeden akova na ewi aban mu ne de meja ama me payinfo na mo anso mo di aban mu na mo de report no abraye nana ya baya na ese de tie no ewo frama mu eho na ohene wo wasa wura trem nana boaban otoso mienu enso eni edetudwa se me kome da ho osoro no ha na abrante ba akudi moto be frɛ me sɛ amrante hem so o ma hia community center member eni ko na wo sɛ na kasa na me yakwai nyanya de wo se ye na na me sɛ na me de na me ka eya amamre ana wo sɛ nana mo hwɛ eye nana nso ne ho mfa no oni ya enti di obekire bia won na me de medi so afi ye na me sɛ me de me sɔre akomi fie mi pie sɛ me kɔpɛ me bani tu ka na akwa nim kakra na abrante ba akwa be na panu so ma me nkɔ ye mie ɛna me sɛ na mo pɛsɛ de na ye ka bi amamre ani amanne ana de aduro no ye behu de mpanifo ebeka me de na na beka no won na medi so ani abrante na be jam ka anim ye se afra no tu go sa hwan kwabena obisi kwa nani ana me ka che mban sa ba ben ya ba ben friends na ogina wonam se me ba no entia ka etu omubu ya na afo twɛn no